nansa na nine so no was a patch on your money the nine. Now we are another company, Yanni Edina, to our mom, you will know. If you are so some patch over. Yadina Animal has also, and then September 23rd. I check, you feel Nansa, and almost have a patch. And some of 4 cars. And I have been so omunisika, I buy the pure mocha. A visual transfer of different region. And so we don't know more public servants, civil servants, Santana or Nyabanjo, Santana, taxpayers' money in the Janica. Santana, Opia Janica. Nasa, oh, I'm black of Gabo Casa. I'm on your phone, I'm on your phone by the bank. Who named the Oka and about Pokuaa? CPP, and National Liberation Movement. I am TV. I bet for Kabu, and no, we are old. Asanteman, I'm on some bad bank. Nana got to Otumfuo police, Otumfuo prisons. Now, I bet beyond that. Central government, local government, won't see you about the bank. Tenting what I'm telling you, couldn't back. Shouting, shall support you to a theatre. Now, Baba, now we are not to make us. Freedom of speech by Dubai, Jinamua, Royce, the whole country is silent. Papa was of Mummy and Cano bread. Sasa Yakasa Kabina in Kabia. Next as a coca at Sama, as I say, Mobile Roman Texas. That's what I was saying. I claim now no more once a month to me 1 million. Now, 2 million was as so this is the fish for Amma. Untimina, only Pantimini, Santa in Yanipa. A young coupon to the man. I don't think I ever go London. Otumfuo consider. I don't think your friend. I don't think King of 2 weeks. One in general, Trafalgar, no, be a deal for Catch them out, Ghana, or you be anywhere. May can pay. Women just have one young tap. Backyard palace from Mobile. But I won't even come to Africa. And yet easy. No, in engineers so not Morocco, King Hassan of Morocco. Okasana of more Zulu King, that he was lazy. I am for you, a cassette, almost a cat, I say, paper money, and so do on the not Chiliasi on you. A woman, a friend, and you're doing for another boy. Now we are, or somebody might be Siata for you're doing for another boy, or somebody might be Siata and a friend. Ya from some one of some party, to more party I country. Or somebody not Pasiata or 2 for Pokuaa. And no, we say Santa Yama. Fantifo, we say Santan Fante, Bonibia, and Tetino, war expansion. Territorial expansion through wars. You have some of the enemy say the corner track. Now Israel, no, I'm sorry, I'm not on the Mamonka. See you control on the Papa, draw, Nipponia Sama, not on them. Israel, and you want to say, hey, my poor Jerusalem, Kena, dear body, Kena, about that food now, Jerusalem, I want to move at the court, or many for Hamas, for our that's all more people. I have come. Now we are, I say, will be the one, Russia, Putin, but no, I know. Santa in the Nano quantity, Munche, never go to Babino. There is no more. Nana Naya Kubian. A Pumu, and a man at Bofopa, or Profile of War, Santinity, El, and look, I know 2-4, you know more, I can't go more, and look up. I buy it from a monarch. You will some woman as I said before. One back. Say, I'm coming. One back, one friend. Dear, Vigilance and the German. Kuntata. Come and be to me, Casa. Nay, yet. Now my 1-party state. And you'll be to me, Casa. Now, I don't just say, I call it sorry, on Casantia. Santana, on you didn't walk off so much. Now, Casa, on you know, they're owning there. And that's a thing that Casa a kilo. Bonina Casano, Babetia, as an agent from what I say, the kingdom of Asante Empire. That's what the money began. Was it the king of Asante? That every kingdom is being ruled by a king. Paramount of Ebony and mine. Santina Paramount. Ashanti kingdom, Otumfuo that. King is so double.
dear, young friend was a fair book on your flower, papa, or the other most of the summer. Young, yes, none will be catcher. Young flower, mamma. Nasa over general Casacasa, so he be the best saying in our country, no, he be the best saying about Somia. Now they're to so we never say no, no, that day. I was a shall we do a shaky? Oh, yes, that one, the drum of wine, or my mother. Now, no, what's a like I just open a demand. I found some okay, confirmation. Was it Nana so too for what you was what you go to so? No, no, me a galam say. Now this can in our brand. And then that to go to that down. Now, yes, confirmation. Now, yes, confirmation go too for. I said, this guy. Jamie says, this guy don't first come from you can't water. Oh, come on, yes, I say. Now, Santana, go to bed or Santana go to confirmation of Otumfuo or down. Oh, you will be out for me. Obiotic and the piano is a conference in Santa Pokuaa and the ball. Now, my no form, but say they had to watch over here. Now, no, not Sabi, Asante, a young dear. One man is saying, and to be a walk after an answer for family. No, Ukrainian Nipa was a cat. To be out in a muscle, and to a kayan, I'm not for this canoe. By never, and the Afia, I owe ya more come ever, and yes, yes, you know. Yeah, I'm trying. What do you want to say? I'm trying to be a man. And I can't watch it. So what's a man now? Open that can't show. Now, overcome your own son in car. And I'm also my volunteer. See you. So people know about some to say. And I don't remember the party on your own. On your head, you got that. Young dear, to me. See you. I know where something about me at you. The only idea, yet you. Yeah, can't much I say. Yet, Massa. I'm the Yamato Academy. Motabia, as a general say, let's say, come on, or the cocoa tonight, or your back. Panini be book to do another when you are. Somewhere, continue upon Yaman, you put a football, as we had the family and some say about Yampa. Just for vanity. Just for black kitty, or the book to the back chow, set Yaman as well. A song, Dodo. And yes, on one baby, ya to know. Ya to me, now my foreca. Now, got will be free. Now, Pokuaa, one never feels a feeling here. You know, as I feel when I took no inside, and your father's a Ponaco Sudan. I am cast a gun and I am not yet to fire to me. I'm open on the rule of law and rally to me. I said, 2 minutes or and you're trouble your company. But in it all, your club is being ruled by the king. Okwakwenwa, Joe na Queno, says a king of England. Can't send me there, ultimately never be a hunter. Go to country beer, or mine came on, and the ruby. Yet they are peneso, and a young tail, and the Akasa come, the couple more together with time. Near, and not just a union answer. And Asanteman, dear, Santeman said, yet Asanteman, then, you want to go. You want to fancy, you want to you want to be here, you never go forward, and Tamari, Yeti, you took one, Obi Asantini Panayama, Obi Padio, Rekuma, or Suma, or the Aiba Magazia, near Yadi Akoman, Obi Padio, Domai, or the Baka Magazia, near Passing the Amaka Comano. Ninano, say or time, Nicasa Tutu, and then the Biblia, or any known Niska, you know, Bisca. Now, Obi here was what Makubi. Who took one on you, First one power being a domain. So 2 was over confrontia, any power the coin. Or 2 was over power, any power the coin. But only call you, Pokuaa, Ghana, I am for now, Kose, or Indian. Or never call them the Apagodia President. Let them all know I ain't not Apagodia President. I'll be a sign. I am, sir. That's money now. Nanya Master for I am more down to my car. I can't now. So mine today here number no assembly back now pinche ba maintenance aseba dia man no for grab say o mo kan man ni tuwa I was here nyam pan for I am for one you know o mo kasa na yedi mo go bi se bi se o mo nsa so bi se edu ba bi sante ni ba mu pe e be twa no obi ka se o man say sika e wo dabo security kum chacha una kasa yo ni Sika Ghana tubu ye dabo. Sante yene ni nananom bi ka bomu ye. Esi yene no
ama asomdua aba sɛ sɛ wɔn adwuma ntwi kakra saa wɔ ne nyinaa no sɛ asomdua ama a ɔman no nyɛ asomdua a ɛna yɛ yɛte mu no yɛbɛdi yie te sɛ moyɛ amanyɔsɛm na motu gold a yɛtu wobɛgyina hɔ ɔhene bɛtu sate ne wɔntu bi moyɛ basabasa deɛ ɛfo so na ɔka nanso tumi no ɛwɔ aban hɔ na moyɛ amanyɔsɛm a na mode mani ɛba fie a woayɛ de wobɛba abia ne yɛdome wo yɛde woba a yɛtwa dwan gu so wei ɔsɛ nananom sɛ dwantoa no ɔde aba ɛmɔ saa ka poma na mo antima anwam na na kɔfoɔ ne na ɔbɛ so ɔka bi dabi wowu ne ɛdeda wo a wonsu bia na ewu ayɛ oya na wosu ti wusu ne ade wowu ne adeda na wosu a me ba me nsu fi sɛ waa wosu ti ɛka kyerɛ sɛ ɔntra sɛ na nananom tie na dwatɔ no ba yɛbɛso ma nsu ne nua no deɛ ɔmo kwan sɛ ɔmo bɛyɛ ano mo ka bi yɛka mama te sɛ abayɛ na no yɛ atua wɔ ya sɛ na no wei na ɛka saa asɛm na no wei na wokora woahwɛ wo a nipa ne yɛ woyɛ obi a sɛ ka wotumi bie wɔ mo kasa na ɔmo ba bɛtu fie a hwɛ wo nipa bia hwɛ wo n'ase hwɛ wo wakasa wɔ to abibifoɔ na asosɔsosɔ nipa a wɔn mu nipa yɛde buo ɛna tu kwan yɛde buo obi kɔ baabi a ɔyɛ n'anim a n'anim sɛ ebi nanso no anigye ne buo kuta ne ti yɛma ne tena hɔ obi so mo fɛfɛfɛfɛ ɛnso ɔtena baabi a ɔni nansa yɛka no wate wɔn ase kwan a ɔfa so no ɛne asɛm na ɔka yɛ wonyɛ kɔwni nana ɔnyɛ kɔwni kɔwfoɔ nsɛm ɔma ka yie yɛ kɔwfoɔ ya awerɛwoɔ kɔwfoɔ di ama ɔhwe bɛ sɛ abayɛ ne ɛkɔwni a nana no dire nana n'asa ma ne yɛsɛ ɔbaa ne ɛkɔwni a ɛnka kɔw nyine sɛdeɛ ɔne santanyine teɛ ɛne deɛ wɔde ma ne wura na ɔnkɔfa da ɔmo ntam no ɛnka wɔntena sɛ da na mo musa sɛ asɛnipa ne bɛn ɛna di n'akyi nana ɔba no kɔkra kɔw nyine sɛ amanneɛ mobɔ no amanneɛ a kɔbɛyi nipa no bi wobɔ no amanneɛ na abayɛ no firi kɔwu a kɔbɛyi ne mpanifoɔ aka ho sɛ me nana akɔfa abadeɛ a yes wɔnyɛ kɔw ni ɛti na nadeɛ ne yie na ɔpɛ nana yɛ tasa enti mpanifoɔ a mobaeɛ CEO yɛsrɛ wo asɛm a mode baeɛ mema de nkyerɛ meyi a ɛwɔ mu ne sɛ santane nyɛ obi a yɛdidi ne ho akɔ yɛfrɛ ne kumpepa sɛ woahwɛ yi a woa wobɛwu bɔkɔɔ wei mmɔno ne mampɛ papa so afa so amona fia wura ha ahoma wɔ ha no mɔnyɛ wura ha deɛ maba ɛdɔɔso wɔ fia ha no dɔɔso nti sɛ wobɛka nsɛm a ne yɛma yɛde kyɛw a yɛma wotwa dwan na ɛdi dwan no mogya ɔn sɛ nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ gyae wo ba no mahwɛ wo gidi yɛatom sɛ wobɛ sɛ wokum wo ba no ɛde kyerɛ sɛ me nyame wogye me di sɛ woanyini na wawo nanso wokum wo ba no mɛma ɔsaa wo biem ma ho sɛ wo gidie ne yɛ ti gyae wo ba no na hwɛ a odwan na wɔ nti odwan ne yɛde sesa nipa ne yɛku nipa human sacrifice yɛtwa wo ne yɛku wo kura dada nti dwan no yɛtwa ne yɛde dwan ne mogya apata odwan mogya adi nipa mogya akyi nti adeɛ bi a yɛde nipa yɛ no yɛtumi de odwan yɛ saa sacrifice ɛne yɛgyae nipa kum ɛne yɛku nnwan saa bɛpɛm ne nti yɛtwa dwan no a na yɛde apata wo deɛ nananom sɛ yɛmpɛni dwan nti ne mogya nyina di na mo a mo adwuma mo ɔba bɛdi nkɔmmɔ wɔ mo hɔ a wɔnya amane no sɛ mopɛ ne yie na mopɛ ne nkwa a deɛ ɔka ne yɛka ma wiasefoɔ nyinaa te sɛ wakasa akɔka deɛ yɛka wakyew bɔ he has fight a bomb that he cannot chew wɔde ne se akɔka de mpa a wɔntumi ka ɛna nano no kasa nsɛm akaseɛ dodo na papa no koraa wonim no papa no ɔne nkasa da ɔne ɔwɔne da dodoɔ bere bi agya wɔ ho nipa bi amɔbɔ wo kasa nkɛseɛ ka nsɛm akaseɛ sɛ ɔmpani kɔdu ahona a na ɔmasɔresɔre Otumfuo bi kɔdu a na ɔte hɔ ɔba na wabɔ wo mu ase ɛne Otumfuo ne kaa sɛ President Akufo-Addo mo ni mo ase Akufo-Addo na anim sɛ wɔbɛdi Otumfuo anim a head president of the Republic of Ghana one the chief commander of the armed forces onim sɛ wɔn no friend the king of king onim sɛ ɔdu santene anim a ɛwɔ sɛ ɔbɔ ne mu ase na ɔkyea santene ne nua no no yuko pie sɛ ne santene ɛsan wie bie mu a santene no ministers na ɛba nyinaa ɛbɛdu a sɛ ɔwɔ ɔpaboa asan ɔkɔkyea na Otumfuo ba a ɔsɛ me na braba fada mo ma ne hyɛ yɛ akyerɛ me sɛ hey wɔkyɛ no ɔpaboa ba ɔsɛ ma ne fa
Obi wa ba ba no sa no ma wo ba ko dia bo no. Obi wa yesi ya ma ko chia. Ya chia ni sam. Na o se be chia. Odo obi a je mutie. Ya mama te keje bi anko. Na mo sante ni obi a odo nipa opeka bo opakro ye. Opakra o se me ma ya mo ma sua foto. Ade abo amogrofo. Mo so bobi. Na fa bo ahoma. Na me fa sika anto ase na enye fe na obi fa bi so ntoso. Ba bi obeko bi oye. Papa wa obi a wo utimi kasa na adwuma fo ma ba ni fa. Ya de mo kasa ina mi ye busa ma sa adwuma ura no. Adwuma no na ya be hwe kwa kafa so a. Ne ma mi ama ne papa ama buso ni ura ama. Ana adwuma ura ma kasa oda ma no wa ama. Na tese mo adwuma e fo e ana mo pa adwuma ni ye se be gina na da bi asabe. Sa ana mo de ba. No mo no de kompu de we aye. Enti agidwa ato no na asa ma enye yi. Ya gidi dwa wa ha enye yi. Ni musuo na odi na no boss no. Wi asefo nyina ya pesa akoda bi abere so ye bi ta. Obia ni wa twini Jonas na wa wo ka sante na so me be wi ye ta. Enfie kakra wa yi mo be mo nyina wi ye. Eti na asa wa ye ni an ma ne na no si. Abaya yi ni musuo no nkoko mo so a odi tra bo fidie so kai. Ye ene da pa fi so a enye yi. Wi ase ni na wo se wo no a wo se wa ba. Enti onfa nante na sa mo kono maduma wura no pa no mo so pa ba ye so ba ni fie be fa musuo bi dia ono amra no pa pa fo so mesre so sre na na no ma to e ho ye be yi musuo da fi so nya sa wonne na sefo e da wo so sa ko bi one of the things I know of cry. The Obama one year was so far on the space Kakaka. Nana, I go or you buy on first. No, come on, second. Money,
Asanteman the police from that's a police from
Hey,